Exodus ti 39. Na bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan no, wɔde yɔɔ ɔsom ntade a wɔde bɛsom kronkronbea hɔ. Na wɔyɔɔ Aaron ntade kronkron no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde sika ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira nwonoo asɔfotadeɛ no, na wɔboroo sika tratra twitwaa no nteanteaa sɛ wɔde rebɛsesa bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan ne asaawa fitaa no mu adi no adwini. Wɔyɔɔ ɛho mmatiri a wɔde toa, na wɔkaa no mmienu no toae. Na asɔfotadeɛ no nkyekyeremu a ɛwɔ soɔ no, ɛfiri mu ara te sɛ n'adwini no ara, sika ne bibire ne asaawa a ɛbere dum, ne koogyan ne asaawa fitaa a wɔafira, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔyɔɔ apopobibire aboɔ a esisi sika nnwinneɛ mu a wɔakurukyire soɔ nsɔanodeɛ nkurukyireɛ, sɛdeɛ Israel mma din teɛ. Na ɔde fam asɔfotadeɛ no mmatiri so sɛ ɛnyɛ Israelfoɔ no nkaeɛ aboɔ, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde adwini nwonoo adaaboɔ no sɛdeɛ asɔfotadeɛ no adwini no teɛ, sika, bibire, ne asaawa a ɛbere dum, ne koogyan, ne asaawa fitaa a wɔafira. Ɛyɛ ahinanan. Wobuka adaaboɔ no to so. Ne tentene yɛ saama, na ne tɛtrɛtɛ yɛ saama, na wobuka to so. Na wɔde aboɔ kyerɛpɛn nan sisii mu. Kyerɛpɛn a edi kan no yɛ bogyanamboɔ, akrateboɔ, ne ahahammonoboɔ. Na kyerɛpɛn a etia mmienu yɛ nsrammaboɔ, hoaboɔ, ne bɔwerɛboɔ. Na kyerɛpɛn a ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ akutuhonoboɔ, mfrafraeɛboɔ, ne beredumboɔ. Na kyerɛpɛn a ɛtɔ so nan yɛ sikabereɛboɔ, apopobibireboɔ, ne ahwehwɛboɔ. Ne nsisimu no, wɔyɔɔ ho sika nnwinneɛ hyiae. Na aboɔ no duru Israel mma no din ano, 12, sɛdeɛ wɔn din teɛ. Ɛyɛ nsɔanodeɛ kurukyireɛ, sɛdeɛ din no teɛ mmeako mmeako, sɛdeɛ mmusuakuo 12 no teɛ. Na wɔde sika amapa yɔɔ adaaboɔ no so ntweaban a wɔawɔ no mmɛsa sɛ nhoma no. Na wɔyɔɔ sika nnwinneɛ mmienu ne sika nkaa mmienu, na wɔde nkaa mmienu no hyehyɛɛ adaaboɔ no ntwea mmienu so. Na wɔde sika mmɛsa mmienu no koakoaa nkaa mmienu a ɛwowɔ adaaboɔ no ntweasoɔ no mu. Na wɔde mmɛsa mmienu no ano mmienu a aka no koakoaa nnwinneɛ mmienu no mu, na wɔde hyehyɛɛ asɔfotaadeɛ no mmatiri no so, anim fam. Na wɔyɔɔ sika nkaa mmienu de hyehyɛɛ adaaboɔ no ntwea mmienu no so, wɔ ano a ɛwɔ mu fam kyerɛ asɔfotaadeɛ no. Na wɔyɔɔ sika nkaa mmienu bio de hyehyɛɛ asɔfotaadeɛ no afaafa mmienu no so anim fam wɔ ase a ɛbɛn ne ntoaeɛ, asɔfotaadeɛ no nkyekyeremu no so. Na wɔde bibire nhoma kyekyeree adaaboɔ nkaa no de sosɔɔ asɔfotaadeɛ no nkaa no mu sɛ ɛmfam asɔfotaadeɛ no nkyekyeremu no atifi. Na adaaboɔ no antwetwe amfiri asɔfotaadeɛ no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔyɔɔ asɔfotaadeɛ no ase batakari no, wɔnwonoo ne nyinaa birisi. Na batakari no, tokuro da ne mfimfini, te sɛ adaaboɔ mu tokuro. Wɔde ntamaban abare tokuro no ano ahyia, na ansuane. Na wɔde bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan a wɔafira yɔɔ atoaa aba nsɛsoɔ wɔ batakari no mmuano so. Na wɔyɔɔ sika amapa nnɔnnɔmma, na wɔde nnɔnnɔmma no sensɛnee atoaa aba no ntam ntam, batakari no mmuano no so de twaa ho hyiae, atoaa aba no ntam ntam, adɔmma ne atoaa aba. Adɔmma ne atoaa aba didi so ara batakari no mmuano so hyia, na wɔde asom, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔde nwera fɛɛfɛ a wɔanwono no yɔɔ ntadeɛ yuu no maa Aaron ne ne mma. Na nwera abotitene ne nwera ahokeka abotire ne nwera pieto a wɔde asaawa fitaa a wɔafira ayɔ, ne adenwono aboomu a wɔde asaawa fitaa a wɔafira ne bibire ne asaawa a ɛbere dum ne koogyan yɔeɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔboroo sika amapa tratra de yɔɔ aboanimu kronkron no. Na wɔtwerɛɛ so atwerɛ sɛ nsɔanodeɛ so nkurukyireeɛ sɛ, Kronkron ma Awurade. Na wɔde bibire nhoma kyekyeree fam abotitene no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na wɔyɔɔ ahyiaeɛ ntomadan no ho adwuma nyinaa wiee. Na Israelfoɔ yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa, saa ara na wɔyɔeɛ. Na wɔde tenabea no brɛɛ Mose, ntomadan no ne ɛho nnoɔma nyinaa, ne nkɔtɔkorɔ ne nsisiho ntaaboɔ, ne mmeamu, ne ne nsisimu adum ne ne nnyinasoɔ, ne adwennini nwoma a wɔahyɛ no kɔkɔɔ nkatasoɔ, ne sukraman nwoma nkatasoɔ, ne ntwamutam no, Adanseɛ adaka ne ne mpoma ne mpata adwa no, ɛpono no ne ɛho nnoɔma nyinaa, ne kyerɛ paanoo no, kaneadua kronkron no, ne ne nkanea a wɔasiesie sisi soɔ, ne ɛho nnoɔma nyinaa ne kanea no ngo, ne sika afɔrebukyia ne sra ngo, ne ɔhyeɛ aduhwam ne ntomadan no ano nkatano no, kɔbere afɔrebukyia no ne ɛho kɔbere ntentan no, ne mpoma ne ɛho nnoɔma nyinaa, nkuduo no ne ntaaseɛ, adihɔ no ntwamutam, n'adum ne ne nnyinasoɔ ne adihɔ no aboboano nkataano, ne ntampehoma ne ne mpɛɛwa, ne ahyiaeɛ ntomadan no tenabea no som ho nnoɔma nyinaa, ɔsom ntadeɛ a wɔde som kronkronbea hɔ, ne ɔsɔfoɔ Aaron ntade kronkron ne ne mma ntadeɛ a wɔde bɛdi asɔfoɔ no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no nyinaa. Saa ara na Israelfoɔ yɔɔ adwuma no nyinaa. Na Mose hwɛɛ adwuma no nyinaa, na hwɛ, wɔayɔ no sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no, saa pɛ na wɔyɔeɛ, na Mose hyiraa wɔn.